adenti ne bube ne brebe nse sie bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abusia se wo hwa se de etiato dwan Ghana mampan na danko Akufo ena nani ichirimu ewo Daasebre si Bonsu ifinche de wotwe miensa ene obetia konya so adwulu enum no ode nani achiem sa medie kanva na baba bedru ewo medie na se amampani eba besi na fie wodi buru ene anidie ede akwa akochia na konta se de amamre ene amaba kwasa betie no sanse ne yere panyini no mampon ene free obaya mpon free ono ne yere panyina ono ne wo ba baako ono free se wono free dia na mampon hene dia na kwan bi so kasa na se anana konta onye mfomso tini wodo ebebodom na afie wabeboa ama ofa no etini ahye kama nti Asante man temso afo Simon ose mensa na achie ya ode ne nsa ato Daasebre si Bonsu se momodi ngita won kakra obi ko afi gidi se mampanyi na nkasa na afi ono so edu dwabo na se a ono so wo ba na wabecha Daasebre si Bonsu na konta onne di nkita won kakra ena won mo sere sembo hia dese eno so eno no ewo honoma mampanyi na danko Akufo Addo eno so ena ekoso ewo ehono nti ene dwedi ni ne ba ne kan se mampon ne yire panyi ofiri wo ba ya wato anano monse do no wonne ne baba akono wono nso ni baba yi ene wa ba becha Daasebre si Bonsu ne papa waba na sa aseso ese ene no enya asem koto wo ba nke beka so benum no fuwa kakra we de be ma de ni ndi obo no ese eno no eni kapa Simon no se mensa wo ba no becha mampon hima chema wuntumi no be na ntubo si akono no mampon hima no ena afeyi ana danko Akufo Addo ono nso na edu so excellence Ghana mampanyi edu so no so becha afeyi wone ne yire panyini no ofiri mampon ne baba no ono nso ene wabeto Asante bidia mo fantem mampon hima emu a ono nso na ebedi nkita ho ewo mampanyi na wo hwa wasi dwano mu a wo gentia na asa wo chiachia o manfo dwabo na se mema ne nsa so no mampanyi ja udu baabi a untimi ntwamu saa akwa o manfo ni gu nti wo se ja chiachia wo no kakra untimi fa nsa nto obi ansem ne mu ma nsa so na ja wahim ne saa eno pepepe ena mampanyi na danko Akufo Addo wo ye no ho ya eno nso enye asem kutuei afi na wo no amanyofo no ono ababa betratrase ewo no bena de ntwibo siako Asante mantem so afo asa eyekiti edi ehe mi nhwe kakra Ora asenso boache ena bantima amrache bedwani wono so na wabadwabo na se awatenase sabre die se wo hwa ye nana agya akoma bifi Asante mampon hema afina waja amanyofo wono baye na ombechi ananom no wono so ko na afi wo makoma wono akwaba na afinu wo modi amane ebisa wono nantese sede amamre ni amane etie wa Asante mantem na se sede etie obi besra wa ochia no obechia wa koma na kwaba na afi wo bisa na nantese mpanyifo si ni nso yesa ebisa enti eno na Asante mampon hema wakwa akochia na se wakoma na kwaba ananom akanyina edimu a Daasebre si Bonsu se wono amu bia no ntimi amade nenso obetubofo sabi amane no eneguso a wo mudi no mo bisa mampanyi nantese yo aya Daasebre na prepono
Addo ha awomo ema Ghana penny na dodankwa Akufo akwaba na nana ejakuma tifie awotosumie no eye mapoman hima woni nana no hima no enso na Addo wana ti eye nana no manim awodomo ebema akwaba Eguso awodama akwaba na media ebeso se mo position ho ye ebeso mo ade a Ghana mampani aya mama mpon de ekase ye ka nyame ni Islam Daasebre, Osei Bonsu, the second, Asante Chief Justice of the Republic, in entrepreneurial development, ministers of state, members of parliament, Nananum, fellow Ghanaians, ladies and gentlemen. I for say wohwe summary ya Ghana Mampanyini His Excellency Nana Addo Akufo wono nso na nebre aso say wose wode na no disem a wode bae ne wode ebetudwa na berema nsem a wo ka nyina anoja yede nyansapo yedwumadi no yene a yetwi kasai ene edidie ni ntino opotoi tie peseja yemhye de ba yene ye kasem na afei no ntirase ne nkoye de pim fama ye de berema esori a wogina ede na ase ede mampanyifo ni ntia twetwa ni atwetwura won mo atwa hie mu hon mo na woda won mase na wo be hye ndwumadi na se ne kasa na se kura sesem ebeto mu ne se waye na dwen seja nka wo ba be kan yene ye kasa atwi den so no Daasebre wo se bonsu eyi na sotiri tiane na so se onka no poto kasa emfa emmanuel broni kasa yi no english die no eno ena ohyase a osere kakra na ohyase na owie no na odi tudwa wo da ase se eyi ne nige na yi na ho aye na ho sepe se ono ankasa timi abo anan na konta barema ose bonsu odi dwumadi etese na wode nenimunyam de aba beta echi enti eya ho sepe ne ho na wode bae ebi no woto aso a wo boda Daasebre ose bonsu abaso se no kwasem ni na nka mampon ahenie ne ho nsam no na nka enwosa enso efri se barema ose bonsu ba yiyi no se de wasi adi mu akotene ahofama ene ahoden ene buo ene eye enkabom English boni kan se unity wode aba mampon won mo asase so amasese ahenie ene ho nsam no ayeboko no eni so yie pa obo na baso biem ewo adwumaden a ogusu abobo na wode eboa wono ankasa na Addo Akufo Addo a na konta eno no ene ono ankasa ne mampon ma a wodi wono so se bohene afeye woto aso na wochiremu se papa se wohwe ne kandie a wodi secondifo na obibia eyesonko hu behia se nananmo a ewo oman Ghana nyina no se ye kusabire ko to nananmo de manimu a yede ne be yesusidua na nka mahwe no na mosua no na etimi aboa ama sedie mo kandie ene obi kase obi eyekandifo si konkan no ebe kama sanse opani wodemu sonko kra o wa ho fama obuo owodo ene enema bebra eboa no ema ne kendia wodi esem wohene ewo mampon no etimi konkan pa ne kra no wuchima osa epedwumaden na eno ne ma wono na Addo Akufo Addo no nani eso ema revi se Daasebre ose bonsu oba Asante no na no matankunya Asante original house of chiefs no wono ene ye kendifo abidi ekira Asante hini ni ho a wono ye vice president ewo hono mo afei
afei oto aso no de kire mu se oba ye Daasebre de niema bebre na edi egu nanimu a se bomoa no na won so na sen no nyema no ne hwan se na konta ese na de na eja wo ka se wonye nti ho no ekoye sere kakra na che se eno so ani kan yie pa ena odi tudwa wo chim se agoprama Daasebre aka de mo kan se sports stadium English bruni ekasemu sanso odi tudwa eka di be friend se astrotef no ye chirimu a eno se na abefo kwan a ye fa so ne ya agoprama na isi so akan a eno no enye ensensan ene ye kobra kodua kogu sunsu ni mum no ye bibi te sekete a ye de seso ye de se bia ya ye bobo no na ewe tofo te se eye gas ya ye boso boye bia na sensensan eno bi ena wo kan no ne astrotef no sa enso na bambo ensemu ochiremu se obeboa no ntitru mampon ni adwira ekwan no so ya na akwamukafo won ma adwen pa eno nti obeboa na nka wasisisi bosi fada ni bi ene aniema aka na aboa ama bambo no emu ayere dindindin se mantatwea na aniema etimi akonkan ede amana enka eno so nani beje pa enti we ni niema bia Daasebre Bonsu mampanyi di tudwa osre no se gya na konta obra ne nsa abemu na omra na ome eboa no a ne nyina mu no ne krakra mu no nani aso ahoden ahofama ene odo ene tema Daasebre Bonsu betena akunye so finsie aduonum ni wadie na wode aboa ono ankasa na banye na ebi aso mampon ekuro no ankasa ene nintrudo ene nintwada so a wabona boso yie pa ewo honoma enya asempoto enti ne mampanyi nana Addo danko Akufo Addo se wo bai na wo beboai ema na content finhia aduowotwe emiensen se nimfia wadie ne na ene na gyawo no afei obedi akonwa se mampon hene no finhia aduonu enum na che se we ene nsama ne tofa bomu no ono nso ede bai ne nyina achie no oboa adwumadie ne disika botene ede esomu a sika Ghana sika dada no ebetimi aka se opepepem baako 1 billion cedis old currency no ene bai beka se 100,000 cedis ena eno no ode eso asene ewo ho no ma ahye ne bo nkrofobia so dan ene bo no don se me ne hwan ahye de bo se akoye na konta die adesidi ode to nanimu no wontimi emma no mebu nanimtia no wona na chi emfama na obesom na wawra wada ase ewo ehoro mti abusua se hwema na Ghana mampanyi na Danko Akufo Addo enne finhia aduowotwe mampon kontonchi ebo ehia kuma na Daasebre Bonsu one ne ba ahema wono ehye no ensema opanyini ode betu idwa eno ne abon to fa kakra ede amamu yedamase ene ya wasate mampon eha ena ye ba ne na bedi ni finhia aduonu nu akonwa so ne finhia aduowotwe miensa twede amponyanko bode ache no na ngade o mo ne se akonya ni pa kakra bi na atan so nya mfie duko o ma ba ye mfie nsia mfie mensa mfie nan ti se Daasebre Bonsu nya mfie aduonu nu akonya so a na ye nunwa pa o ye ntia ene de koso bia ya Asante mampon ana se sekere mampon eti ene akrobaje bi medoba mampon makramo tweda boye adom a mesa ne mosia media madana nwansa ade ya bon nam sisuo be amre obi a abohu sakrobaje bi bidim NYANSAPO yaduru ho amamra NYANSAPO ntimu akrobaje bi makramo